Ahemfo etosumienu tidu baako. Na Ahasia ne na Athaliah hunu se ne ba wuo no. Osore na osei ahinie no asefo nyina. Na ohene Yoram baba Yehoseba, Ahasia nuaba fa Ahasia ba Joash. No wia no firi ohene ma woriku won no mu de no ne obagegefo ko pia mu. No de ne hunta firi Athaliah nim na wanku no. Na one no hunta Awurade fie mfie nsia. Na Athaliah di asase no so hema. Na fie to so nson mu no, Jehoiada soma ma okofa karifo ne amerikatufo no ohaha so asafo hene ba ne nchen Awurade fie. No ne won pame, no ma okeka ntam Awurade fie. Na ode wahene ba no kire won. Na ohye won se ade amunyunie. Mumunchemu miensa mu biako mra mu dibia homeda. Na momenwen ohene fie. Na nchemu biako ntena so pono ano. Na nchemu biako so ntena amerikatufo akire pono no ano. Na monwen efie no moho ban. Na mumu asafokuo mienu. Wona a wofiri won dibia so homeda no nyina nwen Awurade fie no ohene ho. Na muntwa ohene no ho nhia. Munkurakura makode mo nsem. Na de obeba nkyrepan no mu no wonku no. Na montena ohene ho. Na difre ne ni mu bamu. Na ohaha so asafo hene no yo sede osofo Jehoiada hye no nyina. Na wafa won nipa woba won dibia so homeda ne wona wofiri mu homeda no. Na oba osofo Jehoiada nchen. Na osofo no de wahene David mpia ne achemu a ewo Awurade fie no ma ohaha so asafo hene no. Na amerikatufo no jegina ho kurakura wa akode wonsem. Efri edanu anafo fam ntwiaso kosi edanu atifi fam ntwiaso afaribuchia no ho ne edanu ho etwa ohene no ho ahia na woyi ohene ba no fredi no ade ahimotire no boniti no ade adanse no hye ne nsa na wosi no hene no sa no ho wo bobo wonsem se nyamenyi wo hene nkwa. Ena Athaliah te amerikatufo ne omanu jejeje no oba nkrofo no nche Awurade fie na obehuni na hwe na ohene ni gina simpie no so sede ne yobia te no na asafo hene no ne ntotrobento hyemfo wo ohene no nchen na asase ne so nkrofo no nyina ni age no hyenhyane ntotrobento ena Athaliah sunsone ne ntade mu na otia mu se etri supam na osofo Jehoiada hye ohaha so asafo hene a wohwe dom no so no na oka kire won se munyine mfa nkyerepan no mumfi na de obedi na kire no momfa nkrante nkunu. Na osofo no ka se wonkunu Awurade fie enti woso ni mu de ne kofa akwan a aponko nam so ba ahemfie no so na okum no ho. Na Jehoiada de apam to Awurade ne ohene ne oman no ntem se wonye Awurade man no de to ohene ne oman no so ntem ena asase ne so nkrofo nyina ko ba fie ko brui na forbuchia ne na honi no obubu no pasa na ba sofo matan so okum no aforbuchia no anim na sofo no de awemfo sisi Awurade fie no ho no fa ohaha so safo hene ne karifo ni amerikatufo ni asase ne so nkrofo nyina na ode ohene no firi Awurade fie sane befa amerikatufo pono ano kwan so ba ohene fie na otena ahenwa no so na asase ne so nkrofo nyina ni je na kuro no mu dwoe na Athaliah de wode nkrante kum no ohene fie ho Jehoash bedi hene no na wadi mfirinhia nson